ma ye nyemu sanse ma kamoje bi agua sa emoja no ayesa sa dimochi Dada kushim saade unu aketo ezo sori a no ahidu anajo eno befi na usika short a nyam na so frem na ayi adwuma efo no de e de na o mu na akacho nso mo send usika no ma fa amre wana akade ase say ya metu mani akonya mienu esi balanda ba akota asumie ehu sakonya na pega mani soa anyi mani so wa hu bi da sakonya esi go pega os mani so di asemni o ma mi jajaja o da mate me sande abro why me sande abro sis Ade we was chire. Hey baby, e was chire. I own. Me prophet asema wo kenya me ka udina ona den de yanko. Aw se yemra ne beji akontre yi. Be kuma na ye issue ya asem. Issue ayi wo mu ya ho asem no kwakoka. Enta me hu no ntama am se dog no ne yanko anim. Ujina na yanko. De ne kwakọ ya no. Eje na 3. Ose me catch and say onko ibeba. Say issue na akra na ose embrefia. Oh, a good idea because ye tete. But I say enti say issue no so betimi ape solution bi na say chese ye be solve bi bia ama netu etu atwa. Seka ya adom boy. Me hu ne seka yanko masa. Tie. Oman we ya ewo mu na asofo na omo aba. Wo hu bibi wo ne nua ho ayesen ko timi ma na kwankyira ho ne muna ne kwatoma so bibia no ube obeka se brafie na ukofie wa pesika kase ya untimi ntua na odi ato so wanya sika na ma afedi aka ya yimhihie oh so wan fa sika se ya ma sese na beto unu ya sese waja o yade kura eni ya no to ye dada ana yenim se bibi hae enti wose ye brafie a pasa awose ye ndika anko ukotie na so betimi a no waye ye ntimi a no. See, who just soften it? Yes, See, I already young just say
monkata ni fan show to the answer. To me no Robert Ampanya me da wase ene anope. Papa, o ma hia wo ma. Na ma konko da di kire me. Hintasem form. Se me nka so mo mrefi na me no mo nkasa wa no ma. Ntwom Kristo kono mo mfa so bi. Papa, woni mo mo. Se bi a hye so bi na ho bayira. Papa, o ma ya so ti mo ba. Komo be di bensa hwem. E bi anto di. Ma se me nto ya koma so. Into it. Mu sampa papa asma me kana nyame pena me ka ne mo afra safrade. E ho neba. Wa sem papa. Ma nto maso. Mu sampa yotumi tumura e wo woni asafrade. Oni dani nyame. Izo nyame. Ebe nyame no. Elijah nyame no. Papa wa ko amanta me sap nyame no. Man senchene si e wo Jesus Christ. Amen. Amen. Oh Jesus. Da mi shia mo no na enyame pɛ na ɔsɛnki hia anyim ne me nyansa ne yɛ na yankopɔ nyim bibia akwa me hia mo na nkonko ne me kasa biem de sɛ jinkrofo em so mo bro mo ase a ji wo mo efi wa hawo mo ne mo entem ka kyem sɛ mentem mo kasa obonten sɛ mo so ba ya asomre ma bro mo ase mo tutum na aba ha de me aka bia so no ebebem afa mo me ka ko say mo ye nkofo enum na mo nam me nam for 5 thank you Jesus mo ye nyemu sanse mo ka moja bi agua sa emoja no ayesa sa di mochi Jesus na adena mo ye no de odi mo akote pa ni pa odi se adwuma no Jesus one if any Tony mu be if any Tony dan for ba ho madam for bako thank you Jesus thank you Holy Spirit thank you Jesus munim sasa abrante no aka moja gu na moja na okagu ye no efodi ni nechi sa spirit na hante no na bra wokuno ntima mo bia amane na nam sam so me ne nam fo ntimo ne mo na ekobenti bibia mo bia na abefole mo enwuni bia kamatale mo ma hio mo cha white papa te mo matale they said you be owo ani bo say enwo aye matale hio na me ka chem say ade am ye na nya mo pe na dem say lawyer bonsam hu de nyame de ne mebe ya no so de kwan bi foforo abokwa to no pese opushi nyame mafa ho ene me kasa so nyame akwa bra motime du fia ha motu na papa ba me na ase nyame kasa wo amma ense am nkrofo na wofo mienu kra yira mo mi tia domra me boa Jesus mamen kam wi nkyeremo se mo bebia makomom aka ne krom a kyere nipa se awurade boni am enye me pe nso abawi fa me boni kyeme nipa bia de be kyew me ka kyem se eye mo se se mo kan be kyemo to be jeli mu na muni kamafo bia mo kamafo o se ba bia ased ya satete apase na se wo ye hwenye ni ba bia wo kwa wo nie ni da so on asafade hye ne honi mu na me ka kyem se se achim tum ne Jesus na odin ye to na e ba be beli mu no we yi ni pa bi oba hye ni pa bi abayima mbadweno kwa monti aseda say the Daniel to jata menu jata koma din mfinhia ba de ho be de to jata ne yedi jata no se ne nyonko jata woni se we ni pa bia te se ontimi men ontimi fa ne san Canada anam nyamitumi awon so nti hwe me kasa ho me kasa chem prophet nyame na de dia chem prophet enye me pe no krona no waka no thank you Jesus na ma super papa prophet in fact wa me yamu se nyankopon na ofre wo no wan frost be example for di o musika di no frost be cancer pa e kire onua no prophet enwa no wa bi mu disi akwankyere no ana wo se wo nkyere ye na yenkoye na etu nkotwe na bebi atwene eno ano no na waka se yenko pa ne yenko ka no kra die
Wow, ni mama ya woman. The American chairman say, Mary Magdalene, or German 40 say, you can't belly power on come. No, madam say, yes, but by Zacchaeus field. From Mary Magdalene, to make bread, we hold you soon. I could hear soon as my niece was on an acid. But me team me up a pie yesu now. We are the Duchman boarding, perfume, after yesu now. Oh, you can share from yesu now. Ah, Sa belly may ni ababawi. Saka belly may ni ababawi and call permanent finishing. Sankonim na kan mu a wo hwegu yesu na wi o se ne kwa abrebetimi ato na boarding it says kan ma ahiafo mo mu ni bi yesu si o se wo da wo na yam no ndi obera da hwe ade a chia de sa de besi bia yakopon de besi ba nipa fam yeni enam no te yenim o chena sem enna kwa koto na kom no me yenim asem but obi a ode ho twi Kristo so bia no nyame be janachi na me catch us na me sawo so for sisi akwankyere na nkasa na epew epese won kyere ya akwankyere na wo kan sen ayi bi na ekokototo na ebi akoto bia akwankyere na sisi ya atwan akwankyere bia a me kyerem na me kyerem akwankyere bia no sembo pam kan klo na say so for siano nyaya no kana na say kan kro ni that is it akwankyere na no akwankyere timi nya hwe mfa ho yes me timi hwe nyame na hye me se me nka me pese me pebe ya de me nya so fa no mu fie mu pem e kan sentra keke de nyame hye no me ka kyerem so for akasa bebre sa wo se enko kan kro na ye ho nto ya ana se eno na ya akwankyere na yankopon yi kyerɛ wo ne dia me ka kyerem ne on se le dini sama na etatam so bia mbe bia no dimochi de mu hu no me kyerem se we ne ketwa bible se me mpam nka kyerem se mo mpam anka ne kura de ba mo so no eso onyanka ho kura no we ye ho popoye ana sanu me se mo ntima mpam anka ne kura a generation case benya no me ye funa ba benya no me o yiri benya no wasifo na benya no na na benya no me na obi wo afasa so ma koma ne hu no na so pam ka dia safari be chow na strike no ya me be mo free enu me kese na eba because a bass ani nya ba akofia kopa ne to as kan sam kese kasma kese e go bi onim sa wo no bia ade na nya mo na mo abe forum na mo amungu nsam wo kan kore na mo so ade bone so prophet e be kokko de huduma e da se bi je o si anya no e be nsa senya me yi a kyerɛ e be sira kwan yetem edwa mi hu aya so this is chulu na ko Martin. Bibi wa kemo. Umino. Renam. Asha said abeya Martin den ya ma me mashim san. Bibi ham. Ha? Me amode. Kacha me. Enya nanko ne eda ya fro wa ya team. Se wan no waso na ise mampam. Ya gisi ya team free ha na sister fro na wanti. Na say team. Martin, who say baby hano? Zema who say nema bi nkoso. Ase na nse waye din. Madre ho sam ye se me nka ho asem ba baby ase baby e ko na e ko too far. Ese minim de hano. Martin, de na ha o. Me de na ha me. Ai. Ye bema o, me wa. Ye bema. Mu mi no say si am address chape ya mu jana sam okokuru. Mu koyi adwuma be na mu koyi. Enso sam discover ba fi. System na ye she na me ka kyerɛ